obedi akonwa no esese wo na nko rectify some mistakes no ina sante hene delete na sabre no no kan kire say yes ma sante mistake bi na mo for bi ye na ye nko ho bio ye beje ade wanye ohun e me chiro no eno na kotrega TUOBODOM asem no TUOBODOM asem no ina no Omanfo free ye mra. Omanfo free ye mra. 1978 men's boutique and traditional wear. Ena free. Nananom ahemfo. Nananom ahema. Nananom achiame obi a wukodi hene. Anase akonfompo. Se woba 1978 men's boutique a eye kente. Nananom entoma yetutu eguso edeko eye. De eya agefro kente papa bi ediko dwabo ase. Ope ahenema. Ope frugu. Ope niche. Ope chachao. Anasa ope abahema. Dukwade bobo wonsa. Entoma ube flakente papa bi a obetu eguso de a. Eye 1978 men's boutique a location no ewo edum. Yeben Access Bank. Bomoden na bra na eni emedidwa na wunu hu da. Betumi afre wo 0265188889. 1978 men's boutique. Was say na nanuma fade dia. Aha, ena obenya na moroso. Abujafo Nyansapo kasamfo nyisuni yema mu nyina mo ene hwede bia mo se modagye na mo pa bakwasem asua de bi asua a futu wo mu ne ade a Nyansapo ena wasiginaye se wo behwe yedamase mo a mo hwe yefri achichi ni manche nyina nyankopɔ enye mo kese na onhyira monsa no adwuma ewo honom enne mo so mfa busia panyin obusu adwuma asa ne mo adi ahia biem ewo hanom a yebedi nkomo ade ba kwa mesra wo behye ne nso de ama me se minsua ade nwie miguso a minsua ade sanso na menim se ompo a me ne omotwe nkomo no obi ani wa wa na adwe se wasua ade awie sanse ade yensua nwie enti semfumso bi koba baabi a ya no madaroma mo de ache sanse enye anida ho anase eyebo apayo ena eme enipa eyesa emfumso no me dan se wate asese ade ama me ya subscribe se na like na fo adwen so efato ase ema me abra yebebo enkomo yi enne enso biem me ne historian AGYEMANG ena esa abetoa enkomo twetwea na nse ye ne na hya ase a yebo no so tintentama yenko no ho na afei yenko ma akwa aba na yemmo no tew na yen sorry enko historian Boko de. Adom boko. Now say Adom nephew and Adom. Historian bia obehu na onkurekura nkrata na say hadrin ni history background na e form. Mo nkrata doso. Adentra. Na entuma ayete sa na say history no is just like law. We believe in evidence. Enti se wo tre historical thesis. Ubehu say book bi obekam bi obehu say footnote bi o kan book na obehu say ba bi ya number 1 na ya tire source ba bi o de source of information no I say okay until facts bi o de beto bi ano say o tire yen source say wan tire yen ba bi a unya sa asem no a wo kan source na say unya ne book unya ne archives anase orally kra no a obi ne kan e de kire ono say nipa kro ni din any identity e hyase e no be kire say mkonya the information we free ni posmus yo enti oye history without source professor no kra we make oda Tuba University history no enye course e da form students no be do na mpe history ye ni aya nye bi wo university no ni ade aye no SHS wona kakra no kra no na enya ade da form sa ISHT yesua wo JHS wona primary wona ma wo ase metitwi me wo JHS ana primary ni ade nyina
Em said that may sorry a manya de wo twi pa no na menya 80%. Eno na manya de. Me kai se me call secondary school foforo. Twi a me ye me first and sorry ye twi a me ye no no. Max menya 25%. Yeah. And I was shocked. Enti me bisa me twi a tutor. And was here. Moka de mo ye ne JHS wo no ne ya bibia mo tra na ye de ama mo no. Aha de fe na mo ye twi na nkasa. Ewo hono mo. Sanity. Evidence. And a language no so how they train no. As I say, one say, oh, communicating crofobin abakosem. It is a one use language in year. Where the back open it say bibia. Cause brofo na wotro. Brofo na wotro. That's so many meanings. Nti brofo no so many meanings. Nti esa wo de brofo no ni meaning nankasa ehye ho. Ba hu me so no. Anye sa wan hia na wo brofo no akosesa aden meaning no. Nti ye historical language. Language I dey trade history no. Yes, our language no na dey trade common English. Sana dey ante. Wow. Wow. Nti ni nyina no. No na ye wadun se me dey me tebrofo anti me trade history na. Over trade history no bo say obrofo no. Nya sa obrofo we. Okay say obeka nyewe na so use no ha. Wonderful. Okay. Merase pa. Abusia yenko na tew se de bia ye transia na yesua de kakra na afi yenko asemtiri na nkasa so. Yehwe tuobodom ne ye kan tuabodom na me kai da me ne omanhe ni hia ye na bra me breye anza na afi de ese mitimi kan yi tuobodom ahinsie ehuntawa ene ade a. Prof. Ye free hine ene bedru hasate bi. TUOBODOM enso ne parliamency no ehun nsem bono yehu osagefo AGYEMANG bedu ne nsem mrebi kwado de betu dwa se ekuro no kura eswa enye kura wo se santehene esososo enti wo boy se kono ngo kura ho mo man hene TUOBODOM we kuro we na wo kobọ no man hene ni ade a prof honso ye ni nkomo na kire ye efri he na ya bedu he ne di kan no ne meka ne se nsamodi kan chirim se enye kru no ne kese indirect route time no ne yehwe kru no kese ni padodo ebuwo mu na resources no ne ade and then basically no ne ye consider ne se wo nan ohene bia and besides no asase na wote so no enye obi ade a ode kodan obi a e wode a enti ye se ye more independence ye more independence no politicians no assume jobe because men ko hye we ase mentem ho ase ebi kura na politician no be ye campaign wo ho a no be bodwa kura na ohene no esan se be mo ne man hene ndi no o se men kwa dwabo na ase politician no so ese so kana sem kire no hia support de kobasa na amambo na ye den ama wo de ya politician aba no pese obi a otena sase so bi a no o de bedam mo amombo ne man hene na yenko yanim na asumji emra na TUOBODOM de na wo ka no as far as I know no enye man hene sem no na a trigger sa de okay a internal problem internally na yesi babia ompaboa usika frito no se hwa na ese ugina ehwehwe no very good TUOBODOM history no senia omo nananom e friend drobo nana drobo ono na ohwa okoshe TUOBODOM no ase ono yi na okonya bosom bia e friend no tano nze tetefo no na omde ya hayo no enti okonya bosom bi oho ono na she TUOBODOM kru na se e wo kru dada no nti bosom no teti won se bosom oye abotia nti ubeku nsu bi hono be he na de bi si ho na voice bi aka kiro he ade we fa kofie medisunsun ba betram nyankama de ebe ya na otabriye na chese odi ba fie na ebe ye ne bosom na oji ja tuo no na tuo no
no ye bodoma Okay. ye de kru no to no tuobodom no na beti kru dada no nti otuo no betena kru munum ha no na bosom no ka kire no se o mana de hye no bentwem pini no nti mam ade hye no ntwem pini bosom no mani bentwem pini bosom no na ye twempini no e na akoye twumpuduo twumpuduo no twumpuduo no bosom no ka kire tuo no se ma wo ade hye no mra ba bia mem ta no bosom no mo nti ma bentwempini ha nti mo ntwempini ha ma ntwempini ha na ezo e na ye bosom no e be frɛ no twumpuduo enti ye tuo no nasefo no wonom e na chichirikuo no na be bosom no won say asante under Opokuwari the first it destroyed bonomanso no the next power anaka ese or demolition no twe sa power na na sa atumidie no be kan asante no na ye AGYEMANG that was Abokofi war enti Opokuwari the first call bosom no ho na bosom no che ne nkom se one AGYEMANG fo kon no obedi nkunim na ode ko boss no odi nkunim enti obaye no wantoto bosom nase on se nti eye sante hene ne bosom pa besi ne nyina ami ma akoho akohu be babia be dan no si abe bosom no ewo mo se titi na nkramosom ne Christianity pray for me no ne na eni ho abosom ya na nanam dan wo mo besi ne nyina sanete enti no beno we ko chichiri kuro no ena betete abro no street nti street na betete no ye tete abro no na bebe dane abro no mfo momo ya mote abro no na tete no na yetutena tena on se ne ma nkrofo binom firi ha kotantena ho no bosom no me ko abisa obosom ho me peba na okọ babi abosom no wo bosom no mane nya bape na waka ho abo ne ho atrase ho enti there's another group bia na beso bete sakofo beno sakofo no yo kro bia ewo tanoso ene TUOBODOM tem ho beso bosom no bete bosom no ne powers no nka no na binum ko ho sebe ko pe protection dibe ko ya na bro hoko na baba no ene momfa be nkotena krutia outskirts of the town ena be kosie be kru no nitia enti be so be multiply no din bi beto be so se krutiafo nkrofo a beti krutia enti bosom no sa oda se benyi ba yete subsidiary wife so hini bia oyire ye ba ko so pe ba ko ka ho enti be sha ase warware krutiafo ma no so ahunu ayete no chese fa bi ka ho nti oyire ye ba ko kra na ko fa bi wo krutia ho na aware no de na aka ho enti adehye no abewo krutia no dodo no abebe ye ahemfo no a beti tuo asuna stool no so no stool no ya asuna konwa asuna stool no so no be no bebe ye be ma be nya be ma bibiri ewu krutia no so hono enti be transia de sa anuado no transia na eduru babi na che se weinom no abronu mfo no na bani mama at a point in their history no na benya bama obedi akonwa enti sofo yaw na efra no sofo yaw ono obedi akonwa owuye no na abronu mfo no nya bama obedi akonwa ena ye ma ne ba ono a ne ba bedi akonwa ne ba no ne maami firi abronu sorry ofiri krutia so na me chiro no obehwe so
yesi yenya ba ma nti eya behwe akonwa no so mai enti with time no eduba bi na se abronumfo no benya ba ma bro ene yenkofa yemma no bi nti ohene na ote so a wo bewu no edin kwaso ne ba bi wo ha de a mom yenkofa no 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 mehwe akiri mai da ye benya ye de hye no na wa ye den na obegina de okay nti yemma be no so be didi akonwa no bi nti be di akonwa no bi nipa be se mienu ebedi bi ebehwe so na be ye be ma ewie na akonwa no so aye bede nne ko ba se akonwa no so aye ye de a ene ye bedi bi what I say enti 1925 ena sa case no shase 1925 enye ne ha so no ena abro krutiafo no wono mo ye se akonwa nato ni ana odi akonwa no no ofiri abronum nti wawudi a na yeso ya hweso bidia na ye mom yenkodi na yen alternate ade no ena abronumfo no se no momo ye ma amamre ne amanne kwanso no nka munni akonwa na mbom eto ne yedina ye frɛ mo na mbehwe so na wabi akeka ko no de ayese mo no mo pese mo tabri ade no efri yensam dabi ene yempene ena ekoye heated debate na asem no call TECHIMAN hene ho ena TECHIMAN hene kan se na mekura ewo document mekura mabre ne TUOBODOM sem enti etisade a we dia na we yadi okay se beji ama ba ko de ene we dia na we yadi mon koye ne sa okay enti abronumfo no ante ase se no adende he ne adende ye dia enti we dia na we yadi de di entwi ye ante ase that was 1925 ne bebe de besi be hene ti besi be hene mono di ya 1936 and the same issue no saba biu and abronumfo no say no ye ante ase sabre na asem na travel ko DC a won onchi district commissioner unso no so ye broni nti ya na ohun asem no ne kan ye eda na akoka so ende mo fanko mo traditional council amwom sabre na ye friend divisional council mo fanko TECHIMAN bere ko TECHIMAN o mo sokra no masem de kakredi na mo kontroka ye de ya bre hu enti no asem no kotwa asante hene code B ha 1936 okay what I say 1936 ena asem no ebetwae ebeto asante hene nim ena asante hene ne code B chief asafo boachi the second ono na ye president otna asem no so na ruling na ode bae no eni ni amebe kenkan okay archival document na ya na nhwe no ye faded eno no ekoba asa no na ohini bia na ofiri abronum no ne ye frene Nyankamago ena we krutiafo no so nipa ye frene Kwasinsowa okay Nyankamago ne Kwasinsowa Nyankamago ne Kwasinsowa bena na be ye den e pra kunya no ena Nyankamago no e de asem no ba asante hene okay ne court B ha na ode ba no ruling na court no pass yi or see the defendant and his witnesses defendant no ye Kwasinsowa ena Nyankamago ono so ye abronum Kwasinsowa ono free kruti ha ena Nyankamago so ofiri ha the defendant who is
Kwasinsua, and his witnesses admit that in his house are the Jasehene, the Benkumhene, the Adontenhene, and the Achiamehene. It is not probable, therefore, as far as the custom of Ashanti is concerned, that the same house which produces the Jasehene, Benkumhene, Adontenhene, and the Achiamehene should also be the royal house. With regard to the black stool, evidence shows and is adduced to the effect that there are 4 black stools of TUOBODOM Ahene, and that all are in the plaintiff's house, the plaintiff who is Nyankamago, house or family, and that according to the evidence of the Banimhene, that it is only the plaintiff's ancestors who have been buried in the royal cemetery of TUOBODOM. This shows the plaintiff's relation to the right of succession to the TUOBODOM stool, while at the same time, the same do a great damage to the defendant. Contends that the defendant contends that he is the royal of TUOBODOM. The Benkumhene of TUOBODOM, a family relative of the defendant, was subpoenaed by the plaintiff to testify to what he knows as regards the royals of TUOBODOM. His evidence is that the defendant has right to the Benkumhene stool, but that he, defendant, is not a royal of TUOBODOM as he, the defendant, poses to be, and that it was fortuitous in the time of the days that the ancestors of the defendant, called Agyei Kwasi, was made a caretaker of the TUOBODOM stool. Added to these facts brought before this court is a letter Exhibit D from the important elders of TUOBODOM who hold status in that place, which says that there have been up to this moment, they, the elders, have known 13 TUOBODOM Ahene and 11 Ahema, all from the plaintiff side, and none the defendant side. In as far as these hard facts are concerned, therefore, any argument on the part of the defendant to the effect that he is a royal and therefore entitled to the TUOBODOM stool is unfounded, and therefore the plaintiff will have judgment with cause to be taxed. Okay. This is archival evidence from Santehene Court, Divisional Court B, subject Kwasi Nyankamago versus Kwasinsua, reference number MAG/MAG 10/1/1/5 and MAG 10/1/1/6. Okay. You get it? That was the ruling. Bye. You see? Enti hono Santehene rule case no. No ji akonwa no. Efri Krutiafo no se mo dijase hene di Adonten di Benkumhene esan edi Achiamehene. Na tano iso be man ho nti one ho so aboso. Ade na mo san be ji akonwa we ya pi so. Jase san akonwa ya bobo nyina eye mane di sa akonwa no nti Asante amamrem de Makwansa. Ye makwansa. Na oje akonwa no. No de ma Abronumfo. Enti Abronumfo no mudi akonwa no up to 1948. And so mudi omo an dominate nti from 1948 no ho na ahemienu no bae. So na me so 1948 no ne ekobae ne se
Ohene bi ba na ofiri abronum ho. Obedi akonwa. Ohene no na ne papa ye frɛ ne Yawkramu. Hene no ye frɛ no Kwame Frimpong. Na ne papa ye frɛ ne Yawkramu. No ye TECHIMAN hene, TECHIMAN hemfo no bi. Na ono no wawu. Enti Yawkramu no bedi akonwa no. Odi 3 years wa akonwa no so ye tu no free so. Ena ono TECHIMAN hene no frɛ no sɛ omra no mo na Achempem hene. Okay. Won say Achempem so mma ne bedi. O papa Yawkramu abedi akonwa bi e o TECHIMAN de a bra na me mo wa Achempem hene. Ena ono koje Achempem hene no o TECHIMAN. Okay. Ena adehye no kan say no. Ye soma asante. Nti ye metna ha ma onkoje saa de no. Achempem hene no. Achempem hene no. Okay, because yesom kwa asante. Yesom kwa asante. Okay. Ye mo onkoje. Nti be pam no free akonwa no so di 3 years. Okay. Ena etu no. Sabre na double chieftaincy naba. Nti na krotiafo no so asibe hene. Oh, okay. Se mo ma ye akonwa no bi ni dia. Yeso ye dia hene ye krotia. Nti ho na double chiefs no start buy. Eti wanchi ba abronumfo no be mu up to 1958. Na on say 1948 ho no sabre na abron champion mo nti 1958 no na abronumfo no kan say no ye nya candidate obedi akonwa no ho no na bia suro because now according to them no na Kwame Frimpong no waduro. Okay. O ya obeyi wa free ho. Ho na ho kwa. One ho na ho. Wo ko didi nuro binom ne ade. Nti no obi asuro se nkodi TUOBODOM hena na akwa ikuma. Me so memmene ye. Nti akonwa no da ho a. Na we kan se so. Na se akonwa no be da ho na TUOBODOM ye ne hene de a. Ene yensan kofa no mra. Ne be kofa sa Kwame Frimpong kro no. Ni hu na. Ni hu no. Ni peso no nti obi ntimi ni hene no. Obi ntimi ni hene. Eh. O te ase. Akonwa no be da ho kwa de ne yensa amfa na. Yemfa. Okay. Akonwa no be da ho kwa na krotiafo ba boye su dwaye se ye wo hene de. Ene yemfa no mra. Okay. No metra na bosom no onye ho adwuma maye. Na sante hene e ka so oba jinsuo no bia. Ya ne ye de ma no bosom ni esi hayi. Ye bosom no ye sante hene ne bosom. What ya za ni nyina sante hene twadwira okọ abronumfo no okoje nsuo be ye ne yankama de. Oh yes. Oh, nti ye sante hene ne bosom a o venerate because e no man dinku ni mo. Hey. Jamai. E na wo bae no kwasi nso wa no bae no. Sorry. Oba bio no even oba bio 1958 ene esankofa no bae okofa bae so no na o lobby ya according to sources no na Kwame Nkrumah ono de no ko ball CPP enti CPP kura na man no bae no bae na oyese o ma ball man hene CPP born man hene 1958. 58 no ho no obedi akonwa 58 no onya saa man hene status no no di hene no ewo TUOBODOM ho ena ono oye den ofiri ho na the late chief we obae ho na problem no shase bio. Okay. Ya wo mo sa be premium nti the late chief obedi akonwa no eno na nka se ohwe history na ye ka no history no hwe babia ono firi bae na o ka no kre se TECHIMAN Achempem no de ye soma sante o ta se enti no ye nkosom ya sante wan hwe history no na ensem a ye didi agu ho a ewo akai adi adanse no wan ayemfo no binom dodo no atete nkonwa no so kwa o se da bu nani gu so o bu nani gu so
or hini bia nke so onya a PhD holder be in history. Or being a time back in your time, I research no I did amano. Yeah, because research no oko archives na file back okra no. O there has a file a debase 200 years. Now o yi mu documents back ahwehwe time consuming. Nti wo nya time nti wo pe obi na bone pa na tua ne ka. No nya sa adwuma no. No nya sa adwuma no nyi documents no nyina certified no nyina na onfa megu ho. Non trans nkyerɛkyerɛ omu ayemfo no binom nyɛ saa so ansa ne de wa betena konwa no so na ɔte so na odi enti ɔno wanyɛ saa research no ɔn de mekyerɛ no no yes no awesome TECHIMAN nti asɛm no beto the late Santehene Opokuare the second krotiafo no kɔ sɛ we no say abesom TECHIMAN there yes we abesom Asante ho na rift no chase kese pa hot 1896 no na the late Opokuare Santehene or elevate group no a obo the manhene obo TUOBODOM manhene de share we no monsa share omo ba say omo ba be Asante say mo no mo TECHIMAN edi achempem ene we no so be ba Asante de a ene ma bɔ ne manhene ho na de rift no bae na ne ti krutia no abronum no o challenge saade no o court say one challenge manhene no dey say status na mbom o challenge say sa personality no a o di hene wo TUOBODOM no on qualify so obi di hene wo TUOBODOM because oyo hoho a ye ko ware no no be kan ye ho na oti TUOBODOM a odi hene and he won the case. That is the genesis of the whole thing. You see, I generate a lot of hula baloo nominate there. You see, House of Chiefs they let TV nominate. Okay. Et you know, almost same no. You OTUMFUO na bit ma solve that problem no. Obi ni ho court to grant me solve problem we. Okay. Oh, now name hu ne so OTUMFUO no o kanokre. Sampa chieftaincy yi. Odi asem no. O hwe clip no a na mini ho de na name hu ye de the parties na mo wo ho no nyina no. Mo je ton mu se ne wo ka no. Nokre. Nokre. Na mo to tra. Te mo twen mo ho a. No de ne mo nkope obi no ni akonwa no. Mo twen mo ho a. I say powers be akot techi. Obi akopia kire OTUMFUO we no money gene ho se o wa kokoduro ye di face yasem. O kase we ye no. The late no o ye mistake kakra because ukuro ne na obi abefa kuro no so de ko som ohene bi. Ese se otu no fra konwa no so. Na wo se nko tu no ane ye no kre. O se ono no o ye na wa anyi no ye se no ye diploma nti na bibia ye bokoboko. But OTUMFUO say number 2 ya. Nkopam no fra konwa. Go be to the simple. Ese otu no a hedede ne beba dede no nkwa chiri nkosi forever. Otiase ebu bejo. Wo hu amechiro no. Fa nokre to babia nokre da. Nokre de ebrani na mono. Nipa na waka nokre na abrenani no de obetia obekikam amintase hwan da be ne ya to ba organ higher but na lose no what ya say da bia de obe lose se awiem lose se awiem awiem ma otiatia ne supporters na bia kotan. Okay. That's TUOBODOM anyinsie hu nsensem a wa na pagya yesesum na soja ese otumu na pagya no everyday enya nasem na hene no ono esi hema afoforo no ono wo Germany ono so ni kunu ye hene into op history abronumfo no oba no ko history no said no my mistake ye nananom ha na beko o hene na obetena ase no wawui wo na wakopa asem amam TUOBODOM hene wawui asem no nyina no ebe da mem hema emso
ye asante na yeko na wo mistake na nko obedi akonwa no esese wo na nko rectify sa mistakes no nyina esen ka wonya kokoduro na wokọ sante hene the late na sa abre no no ka kire ne say yes ma sante mistake bi na mmofo bi ye na ye nko ho bio what I say nti ye original status no ye beje ade wanye ohun e me so no eno na ko trigger TUOBODOM asem no TUOBODOM asem no nyina no eno ane ne maka okay enti say no say asomdwe beba ne krakra na de ne wo se wo moye asomdwe beba enam di kankan ye no TUOBODOM de OTUMFUO kuro prekope what I say TECHIMAN they are court up to Privy Council or D4 ma di kana chiro say one year tactful one year smart what D4 there hey o de court ba bia o di pusa kentema be D4 say ho yes anti hini kru na de hye na ba wom no so no be no be pese ha yes anti hini kru ayepe hai na mom nipa ba ko bi ne be di hene no a obedi hene no no ye sa mistake no o ne me chiro no enti se mu bedwo a sante hene ni kru no o na betuma fre afanu mienu no me kwa ya research ho na sante hene amfre ba na ebesi ho no enye papa o na se nipa wu mpen ai ntokwasi ho pa no ehyepa ai se sampade ye nipa very good what I say na no ehyepa na minim se na ne no ono oye kudrofo oye bold nsem bi no ma ode ne kokobari no utim se nsem amodru ti obetimi ahwe ti otim de ne kokobari etune na si ho sa na ehine leader ese se u lead sometimes oye leader so onya kodro utu na si ho na leader unya ukodro na leader onya kodro na wa botu nkankan na untimi nkan no credit na chese untimi ni dom na nimo ayedokre okay ade na Yerajman yensa nase ewo enenso nchichirimu a wode ama no kwasem nie na nsa de bebia ye ne wode nam a wonso de nam ni nyina no ebia very very educative emu do ene ade a eboa emante ase eye adwuma na ne message nyina ne se madaroma ya mohwe a monko antena se na nhwe wo de wo behwe na wahu na unua na bia wonya hu Nyansapo TV ne eno nti na wo se ya wo share na ama afoforo no so anya bi ahwe na omohu esan se ebu baby wa asante se nsutafo nya bibidi a na mamponfo asom adwewo mo se yeti krom na asomdwe nimu a emfa wo ne osikani a woyo emfa wo ne unua ne wayemo a wowo asomdwe ma beda beso no wayemo ne nyina no wo mokọ du share na wa kire ana wo be kire wadwen e wo bonya so ma respect mrem ye nyina yesua se me sha ase amekan no obi anu a wo sua de awie se o te se prof kra ka se ono kra wo sua de na me ya me meti amenya nuru ne status no e na me de makoda na etie nyina yesua de nti wadaroma oba wadwen kire no wa kire no fefefe nye kasantwi atenidie bia aha ene nam so de musi prof nya me nka ho yada asepa abuza me de prof ajema me simi de abuza penyo usi adio me Nyansapo Kasafo nyisu ni ye ba munyina mo edehwa wajen ahenewa adenti ne ebube ne brebe ze si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kro ni mu a wase wadoro sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam ba hin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makodi ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni mu hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye ye bi tontonte ye no sa na ye fa Nyansapo abone ntakra na mane ye kese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa madawro mantuma ye fe ni din de seyin ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam ne honhon hia na America sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben antima nyina ni mu ampata na wo ya de ya